say ye senyamias na waye na da ohone se wantimi mpo ankoto a esepata se upagya wo mu na onyame hu se ampa ade oyama wani ade be aso bisi ebi ba kwa nsa ne ade be yakomienu pa bebia na meka se enipa pese wote bibia se ansa na wakokyro aseda se opeba na se eba ni bi amamu dia no aseda na ukoda ya ade tin won se sepa se udonyame asede a eje ntende onkokyro won aseda nipa ya hwe ni bi se ya ye betwe nyame animre bia nso onyame onya de be won fiye bi se ade onyame pa ne se oripa ebeta nase se ade pa de be acheme hwe kata akura achi kakra bia ya hwe se ukoda ne se mruntum achewa e pa cha ya hwe se mruntum ya meka wasem se achewa okasa na ayese krama ya oyare no bosna nese oye hapo na kwabra nso apoma etuo anase wode sika bi bedan ebetwitwa wutimi nya nso emu nyina wutimi tiam ebonyame dia fa hodie eya wode ya yenda nyame se oye na da ahoda amen unti se dogo bi no abe no abro chira obepe na nya ma so ne de mansa de nyame ayebi amami o nyame ayebi e de amame na se ukote se wodasani da opa ne aka ne nsa we e de agu ne bo ti kojontwi ebo anwum bi sana nyum no em de pa ti semanya sika antoduane ani a ena mi bo nyame sobo semi nyame wa mom yie semanya sika anto atade bi ansa ena mi bo nyame sobo se wanyeden wa mom yie bi semedam kwasia wo bia wonya sika topto atade ni bia woni ensa wodi be de ebewuram ewiase mu nsem eyawre ho obi so esrese wo peyefon ade awoba ebra ebane ba asase so an wonyi ye no watwetuo akumena ene eja kana no mi se wo besre ba amena bekunu a pacho nko anya den wansre tiatu bia mo ani nya den enye wo habu asase wo seso a atuni pa enyakopa ni mo nyam na ebededi na nso enti obo ase nya den e ma wo hawo no tinchini dosun titiwu ni mo mai jesi ehun nsiase osofo obi apia ofin na pie me ba cha ofin na pie anna badwemba esa ohwem ansa no aye de ben wakọ wosofo bi apie ha ofin na de ben wo pie ya wakọ mianu a ye fa pie ade anyame adwuma wo bi pie bro nsam je ben emu pie wo bi pie Kristo mu je ben emu pie na hen wo pie de ben epie ye se mi gina we ya mi gina ya mai tietia mi gina o pasesi a me ko pie baabi na mi ame nkote ma sorry wo so mi nsia pepepe mafu be se speaker o na nche kwa na ayade nya mi gina se o baba mi kwa chi pa de bo e che medi ha nti o ba no o sesi akonyam se nsa we de efinyame usu ehu asase no hwe nyame suma eden no wo de ya hwe papa mu obi a wotiti di sumu a nani abia open kwa jama ne kran wota ne kese ebonsan ho esa sumu e maame se wo pese wani bi na brantie wotimi tsemunya asundie e ma kra eye akwanchen ene mpaabo enya hunam sawo de hunam atenam na so nya mpaabo adwuma no bedo so asiri na medwuma no a ba cho obesa akọ wabonsam bedro atansi bi jama anopa ne awia ene anumre na wani betie no sa atansi betima de be apitu ana odifo we ama no so ogidi mu a wosemateme ho
na ade a aboa ne quality di somo a woni penti fa na adwenya dai enchenti asumwe dan se asumwe ahyase no efiri Ghana ene kwa abrochire ti atwiro ya asumwe se ya humede ya hyase ya yedie se bu abrochire a abrochire dia ne hyede be Ghana de ase na ba bia menya mesum akodu ayakowie ewiase de bebre eti efiri dia be abrochire wodie wukokuma a doni bi ho memoni din abofu bi na bobie sa asore no die de ka so bi ti asem di a asore tam ha ene omotwa tank ni abo su ewom ene anopa no ko ya kosua makoma kunsia ne kese be sa dabo kosua kwabrane na ti kosua no se inside tin so ye de ba mrekene wana wuhwie etu kotesia masa bonsa me bi ni po kotesia wo me dia to o ma dwum ne se dudu a oji ni dindi ye no o ma ne tumi se won se Yakobon de be ema etu nya di Yesu di wi a asa abetesi ye wo de ya wi e ye wo de ya adwaman e ye wo de ya etu ne wo bi ko Evangelist akwese wo de be asore etu ase akwese asore nya be enye ene wagya akwasa asore ni bi yo pe bia wutimi ye mami mwani now we got 17 according to Bible say when Yakobon say asase we ye entirime abrante adin pass oba do obi akọ ne nkyɛn hwe baba abrante say we want to say nkwanti na wasase say so dia dan woni fi wiase nyema ho de betima ka kyerɛ wa no say skito pass asase say so on wo sedi pasa was ma mesika po ba amba de be ehia po ba say agent say obi onya sika nya no ho obetima akọ de be osoro aheniem dumo ya ne sa mi jo before say Yakobon beka saperi watuba daka mu no na ma yadwume ko be se 40 years ebi kura aka me ba no wa de be wo tuba to say yempani mpuwe onyame asisam na omonya ka bi adam adwedwo mo a me fa cho ba bi akodo na aka na ba kwa watimu kura wo mfiri e de be boni beka se de panta bo ase de ende ninga ne dai o mfiri sa o kwai masa o penituma ska ya wo de a nke besi fa ko eyi en fa ngwa san ga be ko aje se wo maboni pre ama wo yedwuma man ye de be etomojem amenyamu se ampa wo yedwuma man na ye be atomojem na nsone wo be agidi ni kakra bi enya wo hom kakra bi a efi panipo ne sa so a na de aka ne se obete ne ho hey se mi gina wi wo ba na matene ho pani bi a nhyamase baby am yasol masesi wan wuru bi ye de ehye ho na me sha me ye cancer na wo hwe amma we ya aserai eba cancer na wa tuba bi be o mo cancer pa to de ne besi na je bua ni se ye mpori pon na se a ye tie ni tino adwene a kire se wo ye funso on be de won betu the edin so timpon na se a wo betima de be akoye funso tiene duansu obe kenya me asem dia kyenya me ba ye ba be bia ba aponom ene wo sofo bia a kyerɛkyerɛ sɛ esepota sɛ ye didi pa konsom akoba no tu ente sa wonya nkwagye na asubɔ no ɛda ben de ko sɔre nzira kan de nda amen e ba jo obi en ka sane de yo ye nyina ye sua nyame asem na de bɔkwa akopie heaven no ya pekwa ye be akoho esense asuma ewo wiase ye nyina akinka sa bible we pacho teriye pa bible we ada asori hwe bia entie ma se obi be jesu bo akomemenda ama obi jesu bo akokwasiara bible ntimi mpufu sa nyama no bienu ma no ye da no kure aya ba akopɛ hewa jesus sa wo pe heaven akwade a me pacho nyabotire na tie na mi tse dwom se me kasa me hye ho nyada enkasa enya bibi mi se bible masem no meni ba bi afiri a kyerɛ emu ba akwa nyada eni mitirim meni ma kenkai se kwa me ko toilet kam ko twa 1 cedi kwa ku me boa menu ya no se me kwa o ma kyerɛ se o ya yi a o ko nom dwoto a o betua 10 Ghana yes wo nom dwoto a o betua 10 Ghana 10 Ghana ana na onum se uwura mu a eye 1 Ghana mi se 1 cedi wa anye nsesa me kokura ana me ka se koje me kwa so o di sa 50 ni ma me enu onu anka 50 ni ka
Tikana kufua ne sande wa hani papa. Ya ji sika papende people no. 1,000 people. 2,000 people. Na be wie 5,000 de bomba ko o ba ko ma. Then I call my cost require 5,000 bomba ko. Just wa kon kai pa. When let me talk come and do one thing. Yes, Munyansa. What you probably at the power at the year. No, 8 years and telling a man idea. We are Jessica. A man be grass as was saying Yamakurana. What do you count? Come in, you yet you're ready. Now, so young Penyamia Samai, that's it. What I say, you say, what was sorry, your picture yourself. My poor yes, a summer cry, and my jam crown. My children do, I consume Yamino. Out. And Amura, when I made your boss, right, they play and penny for an aswa. They now won't go now. Yet me Pianco, Yase, and Quay Yasadian, Pacho, and Northern Pa. Before so many buildings, this one won't break. I said an alcohol, I said and watch loading, we took crossing each attack, and Chachaba that year when you are one day. And Chachaba that year, one from you at your saw them of heaven. And Chachaba that year, with him bomb mess, make cast, at the new 12 you saw at his up on our side, we are quite jabba. This one passer, yes, Baba. Near Cotuya, will be about a black, La Ben Abidim. To catch Genesis 1:12, when you go post him and just say, well, body by said, then Sasso, that's when I met a snow, none of Bob to say, now they are black at the air, or can't change a day. And ye, Yama who you cry, Matty. There's who you cry, no come more than the bay, or this shepherd. So what thing I'm yes, who you cry, and the corner Casa, but more the same. That's so what thing I'm not somewhere, John 15 best of a while. So wait me, Yamania, Bob and Casa. When they asempa, eti edunum. Enchema ba akono. Kikaba mam. Menne ne kwaba be no. Christus one ne kwaba be no. Na amaja ne okuafo no. Na ja ne okuafo no. Me ho ba bia anso aba no. The hundu pa bia wante nyame asem anya dwen satran. That means utimi nso aba. Pastor asem de pa. Wo bia wante nyame asem anya dwen satran. Ensire fi nyame ncha de ebi enso so da. Na wo yi ko na ebi eso aba no na obi a we tie na mesa manya dwen satran oyi ho wa beto bo ase ayi ho na aso bebre na wo beso bebre asema mama ka kire mu nti wa se nyame asem wo ya kan be ka kire no mo ho anya fi se we tie asem wo de bobra ka ho anya fi montra me mu na me so matena mu na ka Kristo so matena mu se de eban ntimi emfiri ono ani mu enso aba no wa se dia pan na se dapo mu a ntimi nso aba Jise etena bobenu mu no. Ajise diane ewo diane ema ne so ansa etimi aso aba. Saa so da muntumi. Wase saa so na kwati Yesu amutumi nya bibi. Jise motena me mu. Ajise mo makwa manyamya asem betena mu. Ansa ibi ababi atima ide ben. Ayeye. Eti aseni betena mu ya. Wase ade bia obekoto a obesere bia be den. Ebebe. We ya kwantra kese. David. Asofo bia pia. Odifo bia pia. Odifo bia pia. Odifo bia. Obo radio so tibi so ebedi ho adanse bia. Emfiri nyame. According to Bible. Oba Yesu kana semi se me. Se bia kasa di ho adanse a adanse nya dey. Emfiri nyame. Ko kenya me semi ti ma no munya adanse tra. Wo se be di adanse. Adini pa ko heaven. Na se ko dipo na ase ko breche e be si abrose a pa cho wu ana obewu wa check so obewu ana so bi ga pade aha man bi na o kuma se ni afa ni sebe o nante VIP no ma kuma ku 250 na won ti ase wo wi ye na wa kra ma kuma ku 15 ba ku bi 15 billion ba ku bi 15 billion ye kesi kapo a kere Japan Ghana ha onka ho Ekufuado otoso 9 Ghana best time Kasben 100 wa motoso 81 na so Bible say hene pa nya dey enkasa na safu agina da agi omani ayie wada sani ekwa na moto ani ka ejam say president na se da china temu da maame uti obedi fufuo kura no a ukokuro matumi se na ntwinam na gutebru suwe yade ntintin ka kondo pa na nsudu anu watwam na da bia emme ya sale ya awe ya zi wapanta nyina ya oya
Sankwa ne sija so a oba eto nche a onkrokro no nkwa ne huri ya no ogirantetu say no sanche no aturi say ya chow mania mahuni nkwa mbone be mama be wa no e wiase abrabo e ka ho sa eti pema ne ba woto ne nsa na sanche atwamu a wo se nkwanfo e ne nchi na edie ntintoko bi ani ho aba nessa wo betre sase we se to bebe dia bene ama ada wo ba wompo eni pa nyina be di ho danse se abrantie we die wa bra sase we se so pa nessa wan se nyankwa jama akra waso bi ani so ma ene die ye pa betu kwan kakra sa ne ya hwe anamon a efa asubon ye gi asubon wi a owura yesu ba sase so al ye bonasu e pa cho na subachi okwa asore Peter ye bonasu okwa asore Petro ye bonasu okwa asore Filipo ye bonasu okwa asore Paul awa mantem ye bonasu okwa asore onyankopon si daben ene ye pankwa asore sapo ne daben do me kosum nyame according to Bible ye ba subon so wo pen na wachro ko Abraham uluma akra ahwe baba na me yawie because you be quotation na go within short time ya na ya bobo ho ye hu de wo se ye na se ye na se asem akikiwa ablante entina konwa no se wate ese ye na mu a wona ma wunsuro obia tade we hyewa wona mu a wunsuro obia ye wunso ni nyame na wo de ne se wo de ne die be ma wo mpanimfo onyame akoso a de be ehiraw se wonam ne yeso obi tia ana obi abetwam konfo betwam awa ne pe sani pan action it is suspect that the biache wo de e bi ntimi nsida because atade we ne hyewa wato ne se nyame asem tibra ne be fa bi hye wate ne bia na eso no nyame beboa eyi ha na ide be e de afi ho obi na mi nwa ba ne de so ba ma wo saso aba su se pa konsom ko bo su ne bia ko akoda na de pa bia ne de anche ho a wo nyame na yeko mpo na apede wato ni mu da be wo nu da be plus asisu a unum da how you better wa wontim ba ha biem etene tu a watime tu anamo e de ba pidiem han e wa dwen sachra de be emre emu ne ho no wo me be hyase wo bo ni wiase wie na o be hyase no afre Abraham no won e ya pam etu ne Abraham pam no ewie ye no yenso apafo fe no wo dane sa apam no e be ye no esubo enum asem na ye be kan hwe Genesis 12 verse number 1 Genesis 17 verse number 1 Jeremiah 31 kinga babu go boko ne anko Genesis anamose wo medi nkaiti dumienu teme bia kono me pese me de Bible kira se wo ba wura bo da wa mu a pese wo beteme de Bible akwa kira radio se wo bi sum ho me da ko onye de wo nyankwa pato mu ntibi dana Lord say need to me the GT ko bia Bible mu se ha o mo di na sam so de parasifo so me e de be mo akasa sa obi ya no akasa nyame nhira wo won hye wo de da e bibie Bible se no kra Genesis 18 dumienu teme bia kono Bible say Abraham frɛ wo nyakopon eto ne boase afre Abraham wo bo wiase wie na onfo biase omesom no e bo bi tu ye no ahone na ema Abraham ekɔware mienu no acho aware mienu ni ti eni Bible ebra Abraham sase se wo ware mienu no na ye Sarah pacho na nyame nyam frɛ no na wo ya babere wase me maame mu ena Stella ka kire Abraham se onko na fa na onware no onye den oni ne na sa na ongo banye den e man Satan onyame nye den emfrɛ no etu be kadu 18 no a abia abofo no mienu etwamu a Abraham ane ne yere ne aye o madoye no wakatia ne se anu afesane no na wo yere aye de be eba atu ensona empra na aye de be wawo ezi nyame mi se ne yere nye den enwe etebra bi wiedu a empra se se wo be di style ne no Abraham ekobisa wo Yakobon se ade na menye ana Stella se ompam afan nko wo nyame sisu tie de oba ne de e kan etiapra wo nyame to ne safa Abraham no wo nyaayere ba akopɛ e wo twere kunkunu ansan ko bia mienu etiapra ne yiri wudi a wo ka Genesis 25 na
wasabe ware foforo no woyɛ ho adio na so atuni sɛ de be empena yere te twim timi jo sɛ me yiri wu na me ko ware foforo a me yere pa woyɛ fempade no wu na de wo ba na de be empena yere ti hweniye mo agidi fo no bia mo se makwa ma wale mienu no wo ba akokwa timi kontro hwene kasika wan ka be wale mienu ana so sika no sika no sika wo de na bada utimi ne kwa manipa wo beto ba akwa de be a che ba akọ we say wo yire pen no fo ai de be ai mre ani wanya de ai se pentoa eti se du pen ne de skra ba na wo mina che akonyam ade be ade o pampa be ndina ade de twem na twem ni wo bompa se nane kwantem nane kwanti awia kra ba wo betima fake to na ai de abesho enyema sindo na metis wo oni nipa hu se wo ye nipa ade a wutimi amwa won etu kai wo ka first Peter 3:1 no a wo se ahwefo enya eyere baako wo de ko 12 na church members eyere baako Tito 1:5 asafani eyere de be baako ko Genesis ana mo se o medin kai ti du mi ntema baako no ba se na lo ka kira Abraham se etewade chedia pon e ka sa kire Abraham se wo de firi wasa aseso onyame ebe frewa wase fi asase a wote so no ene wa busuam wabusia wutimu no ene wa ja fie esense abusia wutie de be kontonti de be abusia sa bran quality dia so raseme babusia fo bepomen e den asoro wi ase nyina asoro bi ekọ obi na abusia fo apon on se babra se ne kore eto nyame se jan fi sa apon na ase bi se bra wo ban wadi tumi bi eja bi ebedi wanim eto wi fi o se pa omunye be hyase ade be ayabasa nto omo no nche ne yie kura eti sadia janitentem ne de be efifio wasi titi som de minya bi amekopa o na so ma me wu a memre ndanti o de si full stop diamunu bu ene diawo yebo sa ana about 21 years no idea be o tada na ma me anya 80 years 90 years wo so be na aye 31 o na tada shebe se sampo ni ewurade wati ma me ba bia papa na kodwo bia so ma kama asobo aba wabrabo mu a ade bia sew so a wo pese wuta ya wintimi nya no wo benya won konko fure gya ne nche na ba bia ba wura bia ye be so say yes aba Stella Hannah Majuana ena Eban na enhyana sundie be dey ebedi wani Kristo wo mo ada amen kikama me ene wa ja fie ko asase ma kire wo no so ko asase ma kire wo so no na me ya o man kase na se wutie me ni a me o man kase na me hyira wo mama wudin so na wa ye hyira na me hyira wo na wo hyira wo eti se wudi meti a me hyira obi a wo hyira wo na wa na odome wo no na se obi dome wa me dome wo no anya fe na akobo mpa ye akotwituo akokum obie so nyame se wa ye wo hyira no wa ye de wo pa obi ka nyame hyira wa se ni pan so benya hyira na obi amasa obadwa dwompone edema no akun ne de be wo nyame kon so na sori dem ye botu o mienu se wa bobi da no besia no ko botu ne ne abro bi ko hia na so wu a wo se to na aku no eto be le kura kokoni ba wutu odifo na wani wo so so wuni ani obi a wani no so wo to na wuni ani pa to be ne kura wa rikokum bi me na ada wo bobo tu akoba wo nsam tete wo se wakum oburo nsam ana wakum ba ifo no eda no be kwa no no wo ye light soup na so kwa e man kwan ho na bo nse wi ase mien asase wo ka babra wo nyakopon se asase we no wo de asabro nsam de be ensa na mu adapade nyina de be e ya ne de a eto asaw koto sare me a me de wi ase nyina be de e be sha unsa hwiye unya bi ye wanya bi nso a ya to bia no fani de de e ma nyame no betia e wa dwe se wo kwaji sika kwaji sakawa na se bible si nyame ama wo sika ni a e pa acho obobodam enye yeda pa jisi obi onyame se wahira no wo ye jefo wona okoje de be ebeba sase wan twa Yakobon de be enhira na wanum se onyame se wo nhira wa okoje a emada e se wo ye nhira ana onyame nhira obeda hu nyatwe ko na wo mu na be hira asase so muhya nyina otu wakasa pen Abraham ati ase wanyanto ye 17 obetu na mon apam one ne pam ye kwantamam Genesis ti dun so ntema bi akono
twetwetwa mfiti ase eti ewiase nipa nyina dan yawo barema ne ntwa ne dua according to Bible eti onyame hyase nse wa barema bia wasa nya se ntwa ne dua enso ne yakopon de be animonyam eti washase ani Abraham agina ede ya apam se ontwa ne dua ansana ne ho ate watima basum nyame amana yie to aso nye na Abraham din finhye de okron no na abra Abraham betwa ne dua na wanya 99 years hwe enkwaje enti mame enkwaje enti o obi anya mfie 99 good years na so antwa ne dua onyame so ba ne nche so na nyedai enye na Satan mame na sika akwa nyedai eni ho woka Bible na watampo mienu ene wo see na ya kasere eti oye na wotwe ahoma ne ba sei na wode boli si so na wia kete what pace what yaw ene wo waya ni nyina firi ho onyame shu afana ho ayi de be atie na bra ne kwa nkonsom ko buosu ne nya ho nkonkon tira nyame fie a wo se so bode hu hia sa ene heaven so hu hia so be kobie to aswan na Abraham din finhye de okron no wase Abraham din 99 good years no already yiri no kyerɛ no sɛ awade Nyankopɔn yi hodi kyerɛ no sɛ meni wo Nyankopɔn twedi ampɔn meni Nyankopɔn tasebo twedi ampɔn nantimanim eti sɛ wopɛsɛ wo nantimanim a nantimanim na yɛ pɛ na ma ɔba nyina anya pɛ na mama mapam ada mene wo ntam na sɛ wotumi to saa na mo no a mema mapam ada wo no de be entam onyame wo Israel da amen ɛda yɛ bɔ wo suno enkyerɛkyerɛ mpani di kyerɛkyerɛ wɔn sɛ wɔn mu so na sa wo de bɔbra wo Nyankopɔn ase wɔn wo de be apam nto dada na mama wadɔ kɛse paa ɔbɛna wase asɛse adakɛse paa na Abraham de nanim butu fam ɔhɔ na Abraham sɛ ampa Onyankopɔn abɛdom no wɔde ma yɛ de butu fam ade ni de de ɛma Nyankopɔn da bɛ no akɔ sɔre bu nkodoje da emre pɛ mi se ba bɛ kan ho asɛm opetu ne sampani ba ne abɛto adwuma gyina so a obi a wadan bia nkodoje da de abakɔ fam ede bentra ani die ntia ede bentra Mark 14:34 ede bentra ebase me kyerɛ mo sɛ ewiase mu anyansafoɔ bi akɔ Bible school ado mo nyansa abatoto Bible ho antani nyame asɛm etwa konto wasase wo se so eto obi ti asɔre pie no obo dwaman wo we nsa wo se enoma obi bompaye ebu kodoje kura na obi twom so ni de wo ye Mark ne kasa kwantam ne betwam kɔ pacho malko asempa etiri na nkyema aduasa nan na ɔse wɔn sɛ wɔso wɔn sɛ arɔhɔ ahyɛ me kra so de kosi wo arɔhɔ ahyɛ me kra so de kosi wo montena ha bɛhwɛ fo montena na monwɛn na ɔkɔ n'anim kakra kɔbutu fam eti owura Yesu akɔbɔ mpae no ɔno so kɔ n'anim kakra kɔbutu fam na ɔbɔ mpae sɛ sɛ ebetumi a magya sɛ betumi a ɛdɔn nsan me ho nkɔ ma owura we nsan me ho nkɔ na ɔka sɛ aba agya Nyankopɔn wotumi nnɔma nyinaa yɛ jikruwa efiri me ho nkɔ owura we yɛ de bɛn efiri me ho kɔ yes na so nya de mepɛ mani open na nya de ebra pacho go gina ntenten dabi papa pacho go gina ntenten dabi na master himself wakoto won so yakoa o gina ntenten ye say ye ne Yesu wana yakoa hwe etuka Matthew 27 na 7:21 was say you do some say radie na abekɔ help you obi paso akɔ a this so ye Nyankopɔn de be apɛde ene egu so ye kan wasɛm kyerɛ to so na kɔ Genesis etidun so nkyɛmu yɛ ɛnan no etipɛso nti wɔne na yapam ɔsɛ me deɛ hwɛ etibra Yeremia 31:31 na ba ko zum ye 1 Corinthians 10:1 yɛnkɔ apam polus wɔhyɛ wɔne yɛ hyɛ kwantama Yeremia 31:31 hakɔ wɔatwɛ sɛ wɔatwɛ sɛ Yeremia 31:31 1 Corinthians 10:1 ikaba abugo ma me Yeremia ngoma tie dia saba nkyɛmu aduasa ba ko ba sɛ ɔse hwɛ ɛna bi ba de ba Awurade asɛm ni Onyankopɔn se na asɛm ni sɛ me ne Israel fie aw di kan ɔne ɔman Israel fie ɛne Yuda fie wɔka Yuda fie a Ghana pɔn so ka ho ɛbɛpam apam foforɔ foforɔ ɛnte sɛ apam a me ne wɔn gyanom pam yɛ ɛnte sɛ apam a wɔne yɛ gyanom hyɛ aseɛ pam yɛ ɛda me sɔ wɔn nsa ti asɛm ni o wɔde twetwe ta hyɛ aseɛ twa wɔn dua ɛnte sɛ saa pam yes wɔne yɛ pam deɛ bɛn apam foforɔ eti apam foforɔ ɛti bɛn ɛna ne yɛ pam 1 Corinthians 10:1 apɛ kɔnda ntɛm kɔ Kotofo medi nka etidun nkyɛmu baako no to asɔn na anuanom mepɛ sɛ mede nsie mu sɛ wɔse ɔmpɛ sɛ wɔde asɛm asie nsɛ yɛn agyanom nyinaa hyɛ mununkum na ase wɔde yɛ gyanom patɔ yɛ gyanom wɔhyɛ aseɛ asum nyame no wɔka Exodus 7 a Onyankopɔn gyina ne tumi so asoma a Moses sɛ ɔnkɔ Farao nkyɛn na ɔnkɔ yi n'asafo no mɛdɛ ɛma som no yɛka safo a
asafo nya Yesu asafo enyankopon de be asafo etubu okoi wa pumizim ho ebi ko bo dwaman ebi ko som bosom omo nya de ente eti anamowa twediampon adu omutu ya omo tee ene saa asuba ye kan wasen biso ka Bible na wo se nanka akwantia de be eda ho at 3 days time ko beti ni omotwa lesonam asubo we wanfa ma wo mo a ombe na enyeyi eti saa dom na ejoma Israeli ejoma Ghana ni a pasa osum nyame ko na anianom me mpasa me dibese mo se won pasa body asem se yen ajanom nyina hye mununkum na ma de ajanom nyina hye mununkum na se na wa nyina afa epunu mu na wa do nyina afa epunu na obo nyina sutu Moses so na Bible se epunu o anyo bo ni pa nyina su ya de be atu Moses so mununkum ne epunu mu me pa to oyi akora ha bi ebe mo se na akora ga hye ko jan namba no otumika ha wo de gina ono on akora wa hye ni ko jan wo gina we de ne fe ni wi e de ne fe ni dot e de ne fe no tramo e de ne fe na sra e de ne fe no cross tie na wo support say asori bi chechechera say wo bi anyiri ya wutimi nya dey amma na su Yesu sima bofra na kwa no nya dey omra menche mo ncha bofra kwa no pass no nya wanya dey wo mfu ase hey ya wu Yesu wo nya tete ansa ne yakob na su pe na brabo Yesu Kristo ameka na wasemi Yohane ana ebe kwa atonim ewo asubom Yesu Kristo ni hane nyina ye wo mo afe baakum Yohane eche Yesu abosumi nsia wo beden ana wo Yesu akonsom akobo so etabia Yesu Kristo anko abrem no wodi na watwepen ana mo sa ase de asubo edi kan a eye tatuetan etwa ne dia no no ko hia dam ye den ekosira no etabia wo wi Yesu anya nkonsom anko boss pacho ni wonkonkron ntasem ba ko no wonu mpo Yakobon ba no se oba sasu be se so abada ya fu ma no na se opa wonkonko afi nyame nche ya na so ma wonkwa awo subo afi nyame mu a pacho ni wonkonkron te bre twa ni dia 20 years 25 years ni nya no nan da bi kwa pem se na na giri ya wadiri pa ko so nko bo mo so ya hwe de siye ko to fa mo edin kai ti du nche ma emienu no ko na obo nyina so tu Moses so eti se obi ya abofra akokorowa ablante a yalefuo wanyi obi ansi nche wa bomo nyina so tu Moses so mununkum ne epunu mu wase mununkum ne apomo na wa nyina de honhom fam aduane kro eti wa bomo so wie ya wo mo fi apomo opie no ansana water communion amomodie because we dware wo mo o ma efita ase de be sikrema sa wotia na sa wunya so ba fi so mu a wuti communion wa pa cho wuni mewrade ko na wo nyina no honhom fam anu ne akro wase ansana wodi prodori amomodie kwa na onom firi honhom fam obotan a na edi won akire no mu wase honhom fam obotan edi wo kire na obotan ne Kristo obotan ne Kristo kwanta meja sem bi wo verse 5 no na so won mu fokese no a so nyankopon ani nenso didini a Kristo fo ai wo dem ha aye nyina ye pen kwaje ama ye kra se obi se obi kaso wase nenso a that is a dem ai de be aba wase Israel fo mpa aye nyankopon ma no nanso ebi fokese no a so nyankopon ani na wo Ghana ni na odwere won esre so ho e ba che nyabotre amama muni o ebra ma amenye mokra na okobosom so kwaje akwankyere o ma amenye mo no otwa bi ne odi adidi ye fo na beda mu na asase de eto mra o man Israel onyankopon fo mo se ne ma nanso abia wo ban tie nyame asem no odi asubo no bo wo mo no akiro mo se ade wo ye bone wo ye papa na ebinim kwaye bone no ehu asem no wo kan tedini ni awusia Kristo ni awusia so nyame sum ye na hyase na ade bia wo ya wo so nyame no nya dwensa kira o Kristo ni o loto kios ni osim uko gina ba bia ni policy ya twani pa nwahia odama onsam nyina de chechi do ministers kan e baaya na kwabrane ti loto kios wokwa na de sika akodi paper do twaloto ni wi a na watene commission what did ya kana command letter no ma chedi edumre wo de enso ko hwere to kios boko fabu eti sasi kabwe seno se wo pe nyame tantamu a onyagopon ameba wadwen na wa hyase aboboa na
But baby we do one will be so that's a taxi and a pass out. One fine, according to an episode to I will be a bay. A wow, so you pursue a wow. Now pay 200 million. Now it's any pan say, oh, 150 million. We say window, wait to my bobra. A 200 a crown of Russell some idea. What do you call? Now, one can say, what was I stop bobra 40 years? We need 20,000 crowd at that council. Was make a purpose at your 2 crime, Patrick Panama. About your man, or because we hopeless gay, we hopeless boy. It is open Yabua, a deep at the Humpiana, with this scatter and for so much to be an Jai, Nebo was canon. You free Bako and San Yakubin, Yanko. Neso for Casano and Yanko Point. Was it Pacasel Sanakuponi? Now I don't know as long as Oh, Naku Kum was Sasso. Now the enemy and I saw my aim. What the assembly I am Shaswa at the Mayan Chime. Now your corn no bonnet. I said your tickets to your corner day. I'm no bonnet. Your corner day. I'm no bonnet. You didn't pano ya boba. Hey, Nediaban Corners. As if it a church you said, Yabu. As a more chat you say, you do. You might have come there. I never was. When Casa Prono and you, by the moment the old mammy, I mean, when you are meton. Was me, I didn't mean to mean shy, me share better my Yaku Yasan and Pibby. Oh, my bravo. When Casa you, to your piece of betting up one, a man do a dress, how do you have a goose, not betting your hair now? Say now, what you know they are. You couldn't buy. So, Obey must study message to be about that is our wapel. Also, you depart. I blow so upon up in our Yasha a convo. It's a very yes, no, I shall see anybody near the bed at its row. Not a tratto, not a tratto. It's a very yes, one I will print on. It's one about Tiano was in Penier, my shudder. No, no, shudder. Hey, I tell you, wish I were a blanty umu. Now I dare assemble to her, but if you put 2 words now, never see a conya, a bob boa, who was see a bontano. Why do you know about them? I was saying, son. Janet went to me. I just saw you in Quajaba. Quapum, sir, I said here on the Tama one. I am Papa Bayan. And you do, yes, I could Boswa, and son of Canasha say, I cannot cry no bar. Not a question, I say, Ophelia, not question, Usu, Cocuchan, dear bay, Abaton. It was a dicky story. Yes, you, not young to Anamania day, and quiet bonnet cry. Said on no more condoyano. It's a pretty quiet bonnet. Call. It's a man sono. Call. I feel Monia Abbson some. Zadiki story and Yanko Abbson some. Said on moving on your end. I said there will be Aya Abbson some. Said I watch I say. Said what you say. And Crawford Transit did. I Crawford Transit did. On me. Run away. Now solid grey. Was I agree? Nanso. Mama, my domain. And my more a jamai. Said on moving boy, yeah. Kaka was said the Gilly for it. Bonibia must say. A jamai quantity say, was it you? Nanso, Tiachino. Next time, you have a call your boss. And one better woman say, who be with us as Sisua, who bought your man when your coppers what in a cry, dear babe. It's not yes to chance, say you did it, yeah. Yes, say you and then see on your day, young copper your man. Man, part of what to say. And Platching and wow. It don't in Namukumasi, Cody Bois, and Knight. One day, but we say be a free a call. When you may be happy to be a so. Cash, yes, I was a some. And I got it all. When guys have on my car, yes, the nipper where what car did you tell you to know Yankupons won't welcome the car of Yasia, one Yakumo. Yankupon. It is a block of a car, no way you be happy, Pama Mark sister too. Trouble, you know. Uchabia, no, I'm not. Mate, you know, see a rasta mate. It was about a tad, yes, so pan. But one year by Accra, we are busy and panicus, Accra. We do any natural say, Kofuka is one. It was set us up one. Young woman, Yamina, you saw Yamanoa. Moving a sama, come out, sister, two. No, I catch a drop and I say, wrong, the quack with Jamaquai. The boys a drop and you couldn't, you must have yes. Said the K. Behuey. I say, Basin. It's a two baby. No, I said to Macabia, I cost 1 year, Abba. No, I'm not a plaka. Timakani Blake, Apaye. What in from an Abba? Oh, a cap. We try. We shall be happy about what finding out to the sister too and Canoma.
It is a woman so yame, not a legend. When you go point, Sassa war, or budget will cry up in someone. One a quaint pataya than one yam. So yame, many a Christoli. Nanincha, when I'm sure. When you go point, same here, and the pump Barbono, there 120 years. Quantity biom. Now deputy and a couple of your mind about cock or cover idea, a cell kuna. And you now go point 10 and consent 50 years. No cobom pie costless in a manager said, Abro Socran, or manager at your son. No, it's how they what pay. It will blow just as this one, who did one in on. Now, say, deputy corporate your mind about 50 years ago. Pachak with your abo. Just what in your wow pa. You know, you could have one yard says, when you're on your bonnet. 4 times 50 years. And to most about more 21 years. Then the post idea bed at that. We shall burn it with him. Not a she won't come, not a she won't come. When I said it, as I see swearing, son, about Jamaya, who soon will cry for you. Or cry and I will soon have you. A question, yes, I could copy your Broguna, a corner a day. You could dear Bruno. So I say, yeah, about the Pino. Christo was a trade. Amen. Tashanko. Great of all made in Katie to Jamaya and what you know. Nas my mine. Was it none so? A brow shell woman, whom I am what your mind. Said on him, boy. I said, I'm a pretty kiss to the couple of your mind. Now one more and Pim at the enemy and such thought. I'm waiting when Yakupo could pass 23,000 a Jew for now we're gonna need. Mammy, Sabutia, and I'm up on some quite chance. And what this I didn't be at Toswa, and now to be Naya Jamaya, but you against such a battle. Let's say we are wait to make young when she is. Oko baby is yet tiny power, but no than a sin the guso. Then the papa say, I summons. We will do horse over the coin. Oko Pedro Samado. Come cover me away. You could put Ben and Yabra upper heavy aquana with the way out there after our side. Ebre. There's one more brother Jania. One who to me can to Mona was not so be. One with the papa and your dubim. I mean, out of who. What Chico called the good panya do bemwa or Banu and Munabai. Into a me say up, power to sa. Now, what I said to me for now, I can celebrate master me say, now watching a piano and time. Eh, Jamai, sir. It will be past us, it's never boy Jamai, one before us where Bama. The poor boy Jamai, ya deputy say, and son, a blanty jai. You put the nina baby and son. And what you say a German a danger. This what ya and I won't worry and I will champion if I should jai. Pesca near one day and sound an idea be a sia. Now so put German I to go up Boswa. We shall quiet dear babe a sea. Kiss to wide. Amen. It was a member of Jamaica. Now some of my hands saw a radin share to my young Christian and so radin share. As I said, I pray, sir, your mother man. It's a year and the Yannick Sonian day. I'm mother man. It's a kiss to any part of Maya, who Sonia Miache. Now one day, wait to make some quench. You are on such a amen. And to a boy is up putting in us, but on the side. So a boy is up putting in us. Aye. Ura yes, and Sophie Swabas as you are. If I show, or better your fumwa. Yanshe, utter your fumu quande, why any papa. When your miss was a won't come say. But said, how many panas said. Will be a person in your brain, or call Nunya Manchen, Umpre, Yampa, a super with a morning to a yes, master, ya papa, what was this way there? What Benny Pativia? In Tanamo Ben Abertro, and San Wasako, a Janin. A pena, met your tin in your day, and Cassa, Nayanshe, mine or Boka to Ura yes, and you must send King Camam Tenten. But he was sent party me and Santa Bacono. Yansha mine or Boka to yes, when you want, or check up and say yes, when you know. Yansha say, when you yes, you any. Yes, you see a quite. But you are supporting me as a member. Papa say, you are not a more than such a one sanka. Was still a pass as one, a Juma Copen obey. While the king Yamia some steady penny against such a. Now, a team will be when Yamia say at one, Ehuba. We can't babble now. When Yamia says, not team will depend to me anymore. Yammy. And send the whole massive. So I could toy, and my grada at say. And few must be an agad and come across us. Well, beer, who want to be poor, I don't TV one running now. Well, Pierre Jaculasi, as I say. A one shoot, no. When you go for 2 for us, one, yeah, Massa, I saw trouble, bet my Jews here with some media, sir, on one shoot. So 2 hours was already.
o me pe wo de wa kwa ya de ama hwe ni pa egu mu a me pasa me de bibia me de soma ba asase so a ade soma ko o nche na omunya asam no nya enkwade wo sia ewensa ebro maka bibia wo kire se wo nya me tro se me na mbo wo when you shoot man inside say ya na twede pan mienu tem he yo yende na yi ti enhwe ma bibi ento enhwe akoba dwaman anya slow ana adwaman no slow kwinti wadasani atifie na ne nan ma akoma akongo che adan wo ya nanse adan yare wo nke fi ya dadie no na aye de be dadie na ya konya dadie na ne nan ha no ayetu ani ho ayetu akire yetu a ba cho onko anya nan ne nan we kokon anya num we kan wa e ba cho anya nsia we kan wa ba cho anya nson we kan wa anya ngotwe hwe me se ba bia e fu ba are adewa ye de ye yehu are o how bia beto ni paso a onyakopo nam na dom so ma kan ye bi sire ya o ba mi fira fiase ntino me fa nya me dwuma ni akro fiase na me se Kepo me ko jeli mi 36 good years me da baba ke bi Satan ko an manya 30 years ya na se jeli mi 36 years ya me ba je se manya 66 obada be nya me adwuma na yi etu wase ka bofo de be wo mra ti blem wo nyame di bibi awura mu aya wo hom aya sanka aya diye aya nyum tom aya sofudie aya mpanidie e ba se pie aya dwuma before se be pie je se o ma ho kwan nya du ko nsom ko buosu on nan se wo so die boy on se wo so die boy is odi fo ka se loto bobo na se loto no ba no bomu a so ba ka se wo na se wo so ko so die na se bo ampa jo so ye fato na achro bibi besia wonyame de chiro se aya wo se bi pese besie ampa na asi e de ne e sa na ba mu no e ye hon konkron na ba bia wo betimi afa amasafo no abie no e ho asem na ye de be ye de chechiro no bible se kwa Matthew se pati men sanche ba ko no na enanimu no wo se enanimu no Yohanes bo ni baba ka asem yidi asem se ya asem ni o abe hone aba asase so an de be ye na enipa antu yakopɔ mran wa ba kenya mi asem awa asase se Monsa chira mo adwen. We bia bo tia saasi so anyade be adwen sachira. Just ye sachira ansan ya kwasare. Ye nkwasare nya dey enko sachira. Ne kori gidi asore o ye fonso a ye tu abrim because o nya adwen sachira. Ajo benino eba. Urumande ya mwakwaba adamasi unyame uislam urumansi yantuaso amen se inipa betena sase so a na watimi anyini afudwo sede ye papa kura afudwo ya pacho enye yize ajise umanyame so adika woni paduanum eduane de ba sase so ano botaye ode ba ne se woni pa bia ba sase so ana hia de be adwen sachira eti before say ubetime agwa nyame fie adese wonya de be adwen sachira emitue brukutu na mewe hwe ye wensa sama ensa medewi to a mejayen ne fen kokko lenkon sansansa wonu meda na se wutwa wan toto a e pa twa bobro pa kokko lenkon metima bonkoto amienu na me fanta wonu sensa adu babia asesa brad na aye moja ekran edane na aye nsuo hwenie pa aye nsuo ne sa
Wobɛwu sɛ awia ba na sɛ mpipira fu kakra bi sɛ ya na enwansena pobie ahyɛseɛ esisi ho na sɛ bi pampan bi ade bɛn abegyina enipadua no nti obesi wa na wɔtwe saa pampan wo pam no kora wɔnkɔ yi sɛ wukuno wo bɔna na wawu ata onipadua hwɛ ɔda sani anhwema wɔhawa apidua ɛda wɔnim no masa anhwɛ antwumpi nkɔtɔ mu ntentan na sɛ wowura mu tɔ mu tentan a ebia na wansan yɛ dɛ ama wɔte wiem na sɛ wogye asɛm yɛ di anya adwensa kyerɛ ama mpani do ɔmo nsa agu so akɔboɔ so a baabi afiri ɛbɛsan yɛ dɛ akɔ hɔ ɛda yɛ wo wa yɛ dwalo pɛn nipa no dwalo wɔsesan wɔhyɛ brɛ sɛ ka wotoa no onyame pia nsa baba awade wei enka yɛ wode o ɛwɔ sɛ nka wonya kɔ na ka fie na akɔtenam nanso nipa bi na ade bɛ ayɛ saa ka bɛtwɛ sekan na before sɛ wo nsa bɛtumi aka no ade sɛ wonya de bɛ adwensa tera ama akyiwadi a Yakupon empen wutimi sachira agya de a sɛ bɛ sesafo no baabi akɔduro bia ɔbɛgye wade ayɛ dɛ ati ama Kristo mu ayɛ da abantie nku anim kɔ Mati asempati mi asanche be ba ko no na enanimu no wose enanimu no Yohane subodi babaka asem didi asese Yohane subodi be kenya mesem didi asese monza agira ma adwen obi bia ba sa asese nya adwen sachira na oso yin na ben na ahidi anu a ya pa ko na de be abai yako na wo yin de odifo aze aka no wasam se wose wani po odifo aze aka no wasam se obi ni tem se obi ni tem wasese monsie awrade akwan monsie awrade akwan na mo atem ponte ne mo awrade atem ponye den enten Jump 13 verse 13 Ena Yesu free Galilea ba yodan ho masa ketipia 7 Yesu asubo Ishakane da Amen God is why Yes sir Onyame ye ba akopɛ pa ne doba no abasa asisu aseni panse so Onyakopon ahye nkom sɛ ye awieye bre obi a betimi afa yefuma abasa asisu an obetimi aba ne nkyɛn a Jesi adu konsum kɔbo osu to owura Yesu wa boma Maria anyinsa no awo ne sɛ nipa Wabasa asisu ali pampanya de ampana anya hwe oka Isaiah 53 a kinka na awra ho wase wawura Yesu eli pampana anya hwe esa so ne tebia no a na ne nsaso no ansem patase ne gina bia no wase ye de bi betutu said ye oni pa bu asase so a me gina akwa no nya fe kora no me ti de efe raso for de tire de nyame de che on yitini kama me gina akwa wo watu ba ne na chia na nso mi tidi masa oni asem bi aka ate se wo atwa se Yesu Kristo de masa woni ade bia woni nipa dua no mu a obetinya kanfo ne se ne nan ye fe ana se ne ti ye fe nte nipa nyina ye be e pona na de ti oba sa no oba sa skeleton e bi se bra oba animonya mu a wonyankopon se no me pa atwa ate sa hwehwe e brenken e to animonya ba sa asisu a ke be ka so enyame to ka kire se meja animonya wa hye me no me se wada me kwani panchen enu so mo de animonya me kwa kofa me so amwa bufu hyu bi atimi aba me so eti ye animonya me ko ho na se me hie na se me ba wa se me animonya na me so ma de be asobi eti bu ba sa asisu an de ye pani padua na enya pa me nsura me ka so wura yi so na number 1 mo yipa calendar bia na ada mo yipa calendar bia na ada se Yesu an kibida we can get as the people to na ene kan dan yeden amma ba bia we can Ezekiel 28 a was so padi Onyankopon boy a efa e wasase so a eye bronsan Yesu mbeni ba bia honam fam omo nyina bae no na soro wode obonsam emme Yesu na sase so a wo nyina bae a wo mba ha ne de wo pani pa ne ho afa eye bronsan na last time bia Onyame je bronsan kire me no amasa dai wo ho fe na watsem waso we wiase nyema we wo becheche agya mani pa bebre ama obi a wonye da so kura ebenya bi na bechi eripa pije be wonyame asam so wonya kwan ne sa poli nyina ide be awu tihwe maka cho se abrabo ne bonya yize e papa yi ba ha kokofuo eno aben kakakra sa mene nyame abo a kokorowa wode ne kakakra ya dai abesia no enya yize akobetra be akwankyere ane se wo dipo kase ane wote akonya mu amasa anka adwapade awodu anko wo no awa hakra no kanya yize na nso hwe na mebusa mo fa ase Thomas so mo kotikoko no kura anya yize bobo ya wase bobo bi o mo de fro no anya yize na kakra sana wodi pa ya kakra mo de boa
no de bi count no de bi count ado de si tankers ye we apo Nyankopɔn di mu pa sa so na bi mpo na etwam na so be wura fia akɔbɔ mpae a Onyankopɔn ye de entien papa onyame onhyira wo da amen cause me kura nke bi anka me disika no ye dia so budie de ye me ho ojuma ka tinya me sa dia me ntimi no ma me nya de emme ho ntimi nkura so lo sika obla me ba yare mintimi nkwa me asale sika wabra krokoko manta mo aye ton oba be ale be dia nyanya sika nyame ne be da me ka na so sika ni nyina no wo mo popo na wo die kakra ane mpabo kakra apode kakra so shut down we masa so kasi ebu wa konta en chance ne kasi e kan bo a kire wa pa to den sa be hwe anum na sini nyina mo maye se dachi ankwa ma no onyame tene sa efra wo mo a o ma bi pa de be atena etu o dia ebo ni de o mato ani yanya yaba wo mo nkyai ene o mo nyina be sum nyame no na ne nkoa mu de e wo ja ne nkyai na before se eja ne betumi aboa won ade so mo nyame nsuo de be eye kase nipa wa sare so nsuo nyame bayo e kwasere na hata de bi di asofo ado so asase we so anako ebi nsari da mu a kwasiera na so bi ko na sari bia atade ese no ni blazer kwati mi gu abonten ni blazer ese ne se o ne gu abonten atade ese no so do sadam ho na so watena se na so amfa hanki ansiri na limu a ememe ne gu ari nyina mu ntimi hwa yese mo hwa abonten ko mo se bepon to so ba cho wa hu ana nse wo ko wura sa esumwa mu na nya ka twemeka wodi ni tu anu so a maame e anya wadwe se wo sum nyame o wiase nyame som na wo san na nyame som pa no eden pa ye ma musisi we se papa sen ki amakwa sen ko mo she trouser kemeru anyina ka behu o mu nyina ko beti ma she bia ko peta mo na so Paul se ye wi bia ho kwan na nya de be e fata nti obo a wo tia ti asebiri ye sa pesa empabo we anko na wiye no ba nyame atu afi so amabofo abesra ama ensira wo pen won sakade a hyase ye collection ansa na ko na wiye amisi yehowa wona mpani nsa so be de e be srae ye nsa de nyina aba ha no ye nyina ye pen hyase de gupe bi no na wo bia be tie nyame asam enya dwensa kira empabo we anko na wiye ye so pani o ti do mane sasa wo nyagopo so ndue ane ye ntena abrabo ne be de e be sesa sanse sebe tsafo no woni awurade wase woni akwanche du sefo a wo hye de be abrafo wo ha bia da so a wodi tum sa na metimi aseo no se ne de o ma ho kwan ama asuba ye kan wasene empani dia koba wa wafra bo nyina be de ente se first ne da Kristo mwa da amen yako mati wasempa etimi ensa njemedu miensa no Yesu asubo wasi Yesu asubo ena Yesu firi Galilea ba Jordan ho Yesu Kristo afi Galilea e ba Jordan ho Yohane enchan se wa ba Yohane enchan se omo na su oh so pani Yohane mesra bo masu koi na ono de wale de osi ni kwan se eti Yohane ba choti o Yohane esi owura Yesu kwan se me momo a ehia me se o adan owura Yesu obesom ya hwa na me ye wako a ibebo kwan atu wanim se nipa nyina badwo di so we Nyankopɔn ma time you akwa hisekabetimi a membom na wose obomi asu wodi bi konsuom akoba masu ede na sie na obomi nchen na wo Yesu Kristo oba me nchen na Yesu bose ne se o bia Yesu bose ne se se die ma ho kwan o pa chew hwesubo Yesu pa subo wo chew hene mesrew se die amfa subo ensie me na de subo esie me a me sentimi nkom papa nchen eti mesrew se dia be ma ho kwan owura Yesu e pa chew e wo subon na pa chew ba sase so wan 40 years 30 years ya di nsoma subo di Nyankopɔn ransom pa chew ya di bia bo wana Kristo mo da amen jaswane sa na sasa ye hye trene nyina ma sisa wo pesa wo kwagya ne nkyai na pesa wo tumi tena sase so a abo abraba atene a je se wo penem ya di subo afiri nsuom ade bo wo tumi ahye tene nyina ma ana o ma ne kwan ana Yohane ma Yesu kwan na obo Yesu so wie no ati bra bo Yesu so nsom wo wie no ntemo na ofiri nso no mu no ntemo Yesu firi nsom ho no na hwe na hwe osuru bie ma no osuru sase bie ma no
na wo hunu Nyankopɔn se anu awu se Nyankopɔn konkon se esan sa buburo ba no so esan sa abuburo aba no so na hwɛ eni bi fiso ba se we ni me doba osomani timuntie no sanse waye de Onyankopɔn de be epe enton se bra Yesu onye asubon wanya honkonkon sa patroteni ye pa abia no wase ye de ko nsom ko ba no su ama asopo no adu monsa ese nyame di mu mpae awo nsom wo hene bo kwa ese nyame di mu mpae ama no bo no su se wo pie se pen na nkomhye ne ba mu na honkonkon sane se abuburo na eba so ni Nyankopɔn de be asa akoye apam edi Nyankopɔn emra ene na sede so ntabantie ababawa saya so pasa so nyame enya sundie ema wokrade a ensuma suba me kan wasebe sa wugibia o sebire nyina be de ebetimi adane wonya honkonkona na se duro na de sum na sa wokoto asa wo bompa ya obayifo bia ntimi nyede entu na sundie nyede ema abusie no ko etemo edu so na wiye no na hwe ene bi fiso ba se ye ni me doba osomani into okay yes Christ be henda dwuma se Luke 4:42 Luke 5:27 Matthew 9:7 Luke 19:1 kinkami anko Luke asempa eti 19 moye owura yes Christ waje asubo a efiri Nyankopɔn nsem to nyame asran wabeso pani adewiase ensole nyina ano wabesele dwuma se ana wabe no otu ye kwai Luke asempa eti 9 kalaban eti moye aduasa mienu 4:42 eti moye aduanan mienu no ha kwai na ade tie no wase ade tie no ofiro ko esre so baabi Yesu Kristo se na dwuma se no ofiro mo nche ko esre so baabi ko bɔ mpae na nkrofo akwa no hwehwe no enti nipa bi wo se owura Yesu abetwam die okwa ko bɔ mpae omo sase chesi no hwehwe no no bedu ne nchen no na ebra bedu ne nchen osanka no se omo sanka owura Yesu se onfiri won nchen enko owura Yesu emfiri ye nchen enko no ka kire won se na owura Yesu ka kire won se esese me kanya pon ahinde ho asempa asase me kanya ko pa ahinde ho asempa me kire nkrofoforo eso ache nkrofoforo so efrise ye na obodi frɛ me wase asembra ti obodi ya dia be esma men sanka ni da into obada wuro no obetwe akra ye hwɛ kwan ofa so a odo omfa so se wotane asubo no edi nso pete wo mo so odo mo kɔ asɔre dem edi wo mo kɔ swimming pool ho na enche na ye yaduro into obasase atwe akra Luke 5:27 the Bible says kwalitama na Matthew 9:7 so enkasa Bible nkasa Pacho Luke asempa etinum chemaduonu enson Bible says na yei achi no wase wei achi no ofredi wase fredi na okohu tugini bia ne dindi Lewi ana okohu tugini bia ne dindi Lewi yankwa sa ote atoje na okacha no se okacha no se dimachi nsanke wade ni da wa we Yesu se men kan cho se eno die ya wabadua bi ha wodi wade so anyina aba ne nchen jade so to wo na bedi nachi blante o twa de suma wo mu a bibi besi na enyansi a na Onyankopɔn nam Kristo so ama honkonkon odi gya ya wodi bia don ye nuama difo no yada na edi akyerew ampa kebebem baba ya ba na di no ensi da pato sumo so nya papa na de na papa Kristo wa mu awda amen ati bi edu so a ehyew so a eno de ati ma usori en owura Yesu mpa ne nsa ento so na wonna ne akoma no wo ma woto anka konwa no so no yenwie no o ma wonna wani we ehwe wiase na fa wani dan nyame na fa wachi ehwe wiase na asudua e wo nyame ncha odi gya en ebi enso so da amen obetima edifo yuntuni senkani na asi won ko me pacho aduonu nwotwe no wo ha kwa na oja bibia wo sori bedi na chi etilewi ejai bibia wo sori bedi dia be wo nyame ati pacho ejai bibia amen ni ye janson ejai wi ejai dwaman ejai krono ngedengede no ni nyina dia be ye jai na pacho wo nso ejai bibia o papa we tu oma eni nansa wo ba ne da o me de kwai na so fast no a patoi abanse wiase mienu me ye ye form anya bia mfada se etike mpa mkala senda me kola so ko ekura no nya me ko me hu so me ni sika na sister bi tikam na order na ne pesi kura no na me se do ma pesi printo o
ma pesi imprinto na mami da na pesi krokra na damenchai amva apo sia ni wurafi sia na kabo do boduma sia me ba mu asata na 70,000 enye sika ketwa di wura bia ba mi pie me tisisi bom nyame nkwa ka akwa de be e bom na so na tie ya asemwe ba ye nche ya onyankopon na mpanimfo so te no monsa awo mesoro no ade ene ewiase ade a enya me de a mani kobre se usika efrato na me diri ona sika nda ona mafa a me de kwai enya me de a yes nyi na bi no e so baji asupa we na ya de bawa me pa cha adibia enya wo de ya no onkwa na wada senya kobo dua amwawu akwasem hwa me ka se me krom ekwati wa bi nto si anke kobo me dua ni pa bre bodi no a ya de nto no ayamre intimi so ajali kan biem madapo baako masa ya wajali kan mu enso 34 ma me odi na kom wa masa ya na siniti afu 3 acres obetimi atwe nso abomogun ani nyina ekwa wi ase apetesi ni job pala no ntimi mum na ne se pute ya wonu sko wi obi ntos so ko pension okoya wati ntos ni pan be pie no so an woda afom se kim wo se me koya ba obi ntos na okoy ko ba masa na bi die anadu wantete na boto ene torch kura me ami di ko wuram afuo be o kwana jo ha na bra bi ko du wuram ho no bosome me komani agese o se de bosome asi adwa ide me kwa ko na ne manyina guna kwam te me wie fast me ko du ya se bosome ne dawo no entos no ebunu ane de abira nyina aye pe obetete ase is it over that into it no nyame so be biti wa ebunu dia na me ma adwen se me hia untimi da me som na se mere nko amete na da ben na be so banya de me na ade chi ase be chew wa me se hu hia kire na me jaye ade chi ya na nsuo to me sa fam na me sa ko yes a lan santini ko bokro no a o se connection ndiama kro no nyehu wo ye kronfo ade ye connection ade chi ya me kwati ye wie se pa no anumira me mo bi ko so aye ye to no 40,000 e ba na me dware ye na e bo me pimpinis na me dem bag bi se ma ha na the whole town fancy achiko bata nyina se ehimi nie klamani je rastafala che na mo se ye de yanse do obi sika him botom no wona makunta ne ntosi nya ne dia no okoho ene oba ene waka kire ni nua ba ko se ade atia okotoko hia ene snap me yansa ade akobom funso bonfin wo boso a wo na ye hwan wo baka se ye wa makunta nso ye fucking obetimi aye echabria tina menso pese me nhwemu se wo mo hu na so mo hu na ko frɛ ni nua ne se o ma sinye nkotwa bi na mbedi information de efin ho hu de o se me ye eti akoya na me je half esi ho no jipra kontwe de esi wo akwa hwia petesi half kota grass ma wom kama me twa me de ni nwie misimi hie me dia me ban mo ase ai encha se mesi ho am de grass ni si ho ho na ko awu wo yo bia ko ya kreba kakra bia ko ba hu se eyemea ko ma tem grass ni si am de bako wase encha se mba de rebesi na grass ni se ba fo mboko fina me na ko ma hase airport ei ti ma be wu ni da so wu we ne mo se de ni bio hwana me se dia asem ne be so hwe kwa kwesi obi akwatiri nto tie nyame odom abanada menye na me na yakoto snap o me akwa se wa me yensa wato odwamu a okokuni pakwa sa da ase da no a hwana bomfu nso enkura me no mu di agoro ana ba ka kire ba ko se sebe wayi mframa enu ani o ana se nyame a na ase me dia enso se nya dai enye se ampa na kora na wu ankrofo bi ko wi a obi twan ade ko ye nkwan abira kwan di so ko bodua no do duru ha odu o se nkwan di ani na ti sei ena ode ne sa kan nkwan bi hweye okodi nkonkonsa so mo ne fa odua no abira bodua no o ne di ka wi he
na ni nyina edi kyerɛ me na me sɛ dia yɛ ka ɛhɔ na me gyan san na me kɔ fie adua no mure na me da akwa na ɔbɔda wuro ni ɛbɔda wuro na nka ɔnkɔ gyina ba kyirikyiri me mpoma kyi kwankwan so dawuro wɔ deɛ me a me dawuro hwɛ maame si nyame yɛ bio onyame yɛ bia ma me ni babusua ade de bigye bi ate same o kɔ me mpanimfo a me deɛ ɔmo ne me yɛto nipa pa ti sɛ bɔdani na bɔdani sɛ ne ho na wɔbɛgyina ka nyame asɛm akyerɛ wo bra mpanimfoɔ titiri de bɛɛ ɛto gyam na sibɛ sesafoɔ ane awurade ɛti yɛasapɔ bɔne bi sɛ ɛnka me ne hwan sɛ nka meto ne ho nnwom anaasɛ medi ne ho adanseɛ ɛde akyerɛ mansan nanso awurade deɛ ade a ɛnyɛ no ade a asɛyɛ no ɛne wɔfa na wɔyɛ ne yie wɔde ahyɛ ne deɛ ne monyam na nipa ɔse ɛnka nipa no bɛti sɛ yɛn wɔkyerɛ mu saa wɔse nipa no te sɛ yɛ wɔto ba mo hwɛ deɛ awurade ayɛ ade ɔyɛ bia ɛyɛ kokuma wura so no kɔbusa mase baabi a mefire ɛne esu ɛne ɛba bia na mede toɔ awurade adoma da pa na ɔma yɛ deɛ bɛyɛ asɛ bi dɛ aberanteɛ adwendwen akum nipa ɔhaw ba so a bɛtuma na ɔde wawu ɛno die ababaawa ma wo nsa so nti na mewɔ ha na bra ɛka bi na ɛda wo so a wode bɛtena ase wodeɛ nso ɔbɛgye asubɔ na wakyerɛ yesu sɛ wura wo so watua yɛ kaman ɛka sɛ na ɛda me so mɛdan tua ɛpaakyɛw ɔkatuafoɔ no bɛtua ka ndeɛma wo na sɛ wotena sɛ onyame nya bibi ma wo ansa na woanya adwensa kyerɛ deɛ a onyame no mutiri mu adwene mi sɛ wo wɔyɛ ma akwanya deɛ ɔbɛdɛ wobɛsesa da ɛti sakyera wadwen na asomdwe nya wo dea keka wa ma me ɔse na yɛ akyi no wɔso akyi no ofuradi kɔhu togye ne bi wɔfuradi kɔhu togye ne bi ane ɔsɛ ɔte atogyeɛ wɔte atogyeɛ na ɔka kyerɛ no sɛ wɔka kyerɛ no sɛ di m'akyi na ogya biribi asɔre bɛdi ane wɔgya biribi asɔre bɛyɛ dɛ ɛbɛdi n'akyi na lewi to no pono kɛseɛ wɔ ne fie ɛti wasate ɛyi akra Matthew 9:27 ɛso nkasa ntɛntɛm kɔe Matthew asɛmpɛti nkronkyɛmɔ yɛ dunu ɛso no Luke 19 nso nyɛ prepare kɔe na Yesu firi hɔ kɔ no Yesu Kristo firi hɔ kɔ no ɛmfɛfo baanu di n'akyi tiatam sɛ wɔse asuafoɔ mmienu di n'akyi tiatam sɛ David ba homemɔbɔ na oduru fie no na ɛberɛ oduru fie no ɛmfɛfo no baa ne nkyɛn nkurɔfoɔ no saa asaseɛ baa ne nkyɛn na Yesu ka kyerɛ wɔn sɛ na Yesu ka kyerɛ wɔn sɛ mogye di sɛ mɛtumi ayɛ yɛyɛ anaa mɛtumi ayɛ saa nneɛma wei ama mo anaa na ɔka kyerɛ no sɛ na ɔka kyerɛ no sɛ ane owura bɛtumi ayɛ ɛna ɔde ne nsa gu wɔn ani ɛkaa sɛ ɛna ɔde ne nsa gu wɔn so kaa sɛ sɛdeɛ mogyedie tie no ɛnyɛ saa ama mo ɛnɛ dua ɛnyɛ saa ama mo nhyira nka ne den daa amen sɛ wodidie kyerɛ sɛ ɛnɛ dua wobɛtumi atu ɔnamɔ ɛwɔ subɔ no mu a wodidie no ɛnyɛ saa ama wate wɔbɔnsɛm tumi nhyɛ wo so ɛntena wɔbrabɔ so da wate woka afiripia no a wɔse ma wo kwae na ɔnye mfi deɛ ɛnɛ abusua deɛ bɛɛ kontonkyi deɛ bɛɛ abusuam Luke 19 nkasa kekama me na wɔn ani buei wɔso ani bie na Yesu tie wɔn sɛ ne kyekyerɛ wɔm sɛ monhwɛ na obia nhunu wodeɛ pa wo ne si hɔ Luke 19 nkasa kɔe fatwole ka asɛmpa ti de nkronkyɛm adi kan Bible sɛ ɔse sakeo na ɔkɔhyɛ ne Yeriko sɛ wɔtwam ɔkɔhyɛ ne kɔ sɛ wɔtwam na hwɛ na ɔbarima bi wɔ hɔ a ɔfrɛ no sakeo wɔbɛre bɔ asase so a ne de ne Sakeus a ɔyɛ togyeni panin na wɔyɛ ɔdefoɔ na wɔhwɛ Yesu ahu ne wɔne deɛ wɔhwɛ Yesu Kristo ahu nipadua nanso nkurɔfo kɔɔpo no nti obi botaeɛ nyinaa ne sɛ wate sɛ gyidifoɔ no nyame deɛ ɔmɔ yɛ adeɛ paa enti wɔba ha na wabɛhwɛ sɛ ɛbɛtumi ayɛ biribi a paatwa ne nti na aba ha sɛ wobɛte sɛ manya adwensata nyame afifie dɛ ɛba ha titi awadwe yɛ obiara ɛkyerɛ sɛ gye asɛm wadi na pani pa nkɔ nso nkɔbɔ su na pani a wɔte po ate a wɔkura mmɔsɛ poma no ɔnte ne nsa mfa nwosra ɛnkan yɛkora asompofoɔ ne bɔ yɛ su yi ɛsra yɛkora wɔn sɛ yɛayɛ den na wowa sɔbo pani mu a ɛte dwom woka nnwom to a ne nnwom to atumi yɛ gyidi mu nyinaa yɛyɛ ntofoɔ pani ɛno no ade baako Onyankopɔn ne gye wɔ so ba ne sɛ wɔ nipa bɛto nwoma yɛ dɛ bɛɛ ɛde ayi na yɛ ɛti obi a wɔto nwoma asase so a no ɛyi nyame yɛ no Onyame mfa ne ni agorɔ koraa na saa papa yi fini nkura brem kete deɛ fa ne sɛ kwa papa ne ma ne 60 no a ɔmfa 10 years ɛnyɛ akora na saa 50 years na aka ne nyinaa ɔpa nyɛ gyidi adwuma patwɛ ɛyize woba wayɛ gyidi adwuma sɛ obi ayɛ adwuma 65 years ɔda so te hɔ ɔmpa apa agyidim woba yɛ a kɔmmɔ 3.5 year woba bɛpɛm pae dɛ ɔbɛpɛm o
na he na be fa ko heaven ho de esa yes Kristo ka se mi kira wa bonsam pese oba mu na de wa bobo hweten esma bom pa se mu nyina be de ebe ka bom mi se prayer we ba ko be de e babu entu obi a ankrankra go dwere fu mpanimpo na ase akwate ho no e yewu na be wu yes you kill you e wi akete faso mu edi agro we baba su yehu se o sitie na mpani atira mo sa ama bibi afiso abamu a sadia nti o de kware kalebu nti ezi nya aka ma wo to ka da nupa so be na ba so tena sinko ba bia wate da papa ne be ko fuo mi kokoo eduru ho a mu nyina mo nya dwenkro na mo koti kokoo ni fa megu fie na ebra wate ase onya nwuye no na me men ntra nka mbehu nka wo ba ne nche ko ba na ma yesesebo na me ko ba ni dwan nche no hwe mba ba bia kwa na mo obi ma ho hwe wo ba amisia kwasa mebusa won me ka se mo na be prosam bia me ko ajakuo papa ajaku su papa wo be fo pa wo se fe jamba wo be fo okay ajaku ya mo pani jo ha me wan se sunse wo ba na me se wo me manwura hwe me utumi nya hu papa no sukuta spirit la woni prosam nya na to nsa kire didi enyi se na tu se je tumi mu no e betima di ne so mama na fosoro wo ko pani wo hwana mi sane na me ko pani kire me se otu ba me hu ni nyina me nuni nyina nto de nyabotre na emo mo nkoda na ade kye na omoko na dada me nya ne sa na se ai ansa me ti ase ade amama de abeda ade kye yen kamafuo bom a ko me ko po mo sa de akye na okora dada me pa cho ona bibia ahombrase ene asum pagani pa abra mi jesu bo mi kuro mu nko akrate me somo 2 years o me pani na ase ntuo ni something bad dote I want to be 2 years dote me ko ajakuo 1.5 years ajakuo ana me ba ayiwo no pani Jones be twa ase 1.5 year ansana sapangede de santas ne kodoko me so be 2 years ansana me nya boso we but hen wasomadu aboso bo enya bibia kwasa o before say wo pese to me abamu a na say obi wa ha na say oboni na say opeba na say me gina say nyame de kyerem say me nsane aboso emmonu mu a na obenya ba pacho enton fa ho da because me brain na me ye be me nyae ti me say bia me papa we na ase no bia me ba na o sira me akọ bia na enkyerem nyame ye be e de na ekọ nti sa wo tene na ase a ma esum nya da ehia odu kwasiara yitaba ko asi wo ko fie ko bi na se akora adwuma bia ye da eni ho wakase bi wa waye na wasom pasekan makodo kama adwuma nkum nipa etimu ba wakase nyame nsam nsira emra mo so a pacho besa na sakan besa na nsa ide be aka no te mesra mo me fa dwen kro na ye fa nsom ye mpani no de Kristo ba ohuyambo Kristo mo aida amen yakọ osina hwe wasina hwe na sekio hwe Yesu nipa ba ehunu wasi sekio hwe Yesu nipa ba ehunu na so nkrofo ko no nti on se sikafo na de omo mfa hwe ho apa wate se yesi wowura bia ba ye friend Yesu yeso sayare tie ni prapo nanse akwa bia no te kwan wa no sese sika mi do amen sika no apa yesi wakote nani te me pese me ye na mi ko hu na me sa akoma adwumam ti asam yo na sabe sekio de obo ni timu sai wo ba hwe Yesu no asa akona adwumam no wo ba timu sai anadwe wo be sa ne kwaji ya sore no asa akọ na so me sha obo so be kafia Kristo waka wo da amen kaso me osina so nkrofo ko no nti na so nkrofo ko no nti na ontimi efise na oyakwatia na otumrika di kan kofuru achimbi papusi otukan kofuru achimbi a se okohwe Yesu 30 billionaire ekofu di akohwe Yesu na wona waji owura Yesu yedi na de ni diagoro 30 billionaire se baba kaso bi agefo a ne saso eni wiase biem wotumrika kofu atwede ekofuru achimbi a se owura Yesu betwamu a ohu nani mu a wasi fam ko ne baby e de si ye kwa every say ehọ na Yesu be fa ehọ Yesu be fa ko na Yesu duru hɔ no na ba Yesu duru hɔ o ma na ne se hu no ana o ka cha no se ana o ka se sakio ye ntem si form na enne ufie na ese metena na o ye ntem si na sakio ntem si form na o de fe beje no Yesu Kristo de fa abeje no o ti awie na mpani ka se hwan na agye asem na di wo mra ye fa no konso nko ba na suwa ebra osra sa oba no a na hu wura Yesu ahia wo na wajew na wo de wabɔ ne nkyem ti wo de wo kɔ umpo na apede
class omo Amen. it is a gift e wo duane so ana yes Kristo di America e de wo fia ekohia ne na wa tu and was son de ne born bo wane ne ko e de ne si ye kwa na ohunu ye no wanyina nyinyi ka say si o amete sem wa ha no enipa na wonu se sa Yesu we wonye na bra Yesu ko ne nchen wa bo nyina sase nyinyi ka say okwase obarima oye diboyeni obi ye gidini obi ye Kristo ni na so satade se okwasore a na obi tifia na onyinyi abrabọ ne nye abrabọ ne nye wano kasa etesen wuyi kasa ato no mu a na dibe hu asem eso de ma nti odu memlenda ana se kwasiala ana efiala na se wusiesie won sa okwasore a dibe hu a no ma hya ase de be onyinyi Kristo nsa kira woda amen twasoma me ana sekio dina ka kire urade se sekio dina ka kire urade se urade wanya anigye wote ase na niente wanya de asombo wiase nyina se owura Yesu adiri ko vie etu ogina ka se urade hwe mede ma ho de afa me kyem mahiafo mede ma ho de afa ko kyem mahiafo na se menam kontompo so na se ma jo bibi a me ba ho mpre na metua ba ho mpre na etia ne ka Yesu ka hye no se Yesu ka tia ne se ene na nkwaje aba fie mu ene nkwaje ade be aba fie shaka ne da amen eti nkwaje ne ba fie a ensan nkwaje na ba ene asem na yate a wanya adwensa kira ana oba na wutu a onsa beka nkwaje no yahwe John 3 kinkantete mam na ba ku zumbi ma 10:35 kwantante mam pa e wona asempa kwa etimi ensanchema ba ko no nti nkwaje no ba bia wie pe na ahyase ba no kwa na onpa bi a friend Farisifo no mu oha ne din Nicodemus wasiri pe bu Farisifo no ma ne din Nicodemus oyidafo pani wala asiri pani ona oba Yesu ncheresen anajo se wona ba Yesu ncheresen anajo se Rabbi yenim se ufuru Nyankopon nche na ba ye ufuru Nyankopon nche na ba ye so chachirefo so be kire kwan pastor be nya dwensa kira kwa nyame nche na obi timi nyo nsanchene awo yi ba nsanchene awo obi timi nya bita Jiso Nyankopon ka no ho ati se nyame tumi ka no ho Yesu boase ne se na okra ka mesemo se wasiri kra mesemo se se ya nwo obi foforo a ensemo a woka ni nyina etesa ba ehu hia eti mfa nkwa ye ben ye be bo apra bo na benya adwensa kira wetima kwa ye ben se wampe am ya nwo foforo a otumi hu Nyankopon yin no otumi se Nyankopon ahini no mta Nicodemus ne se Nicodemus boase ne se ebe ten na onipa awanyini no ebe ten na me amanyini obetumi awo no masa akọ amiasa awo me ana obetumi akọ ne na yambio awo no ko ma me ma ne ngom ya na Yesu boan se Jesus Christ boan se na okra no kamesemo se no kra mesemo se se wan free nsuom awo foforo no ase kire ni se wan free nsuom ene honhom mu ane won konkon anwo obi a ankobo obi aso a otumi se Nyankopon hin ni mu otumi se Nyankopon de be ahiri no da isake ba de da amen isa asofo nyina de nipa konsuom koboso enti ebo Yesu asuwie no ye behwe da ode kwa asore won so gi asubo wie no ni ahwe da ode kwa asore sani Yesu de ne ye pa e simple e babu ne nyina yesua ya hwe ne kore no na ye Kristo ba ya ye de se etu wese wan prisom amosu a utumi nyankwaje e ma okra e de benta ane ye hwe de nto ka so nyankwaje ma aka Mark 16 verse number 15 na bi Mark 10:35 kikantete mamko pa chomari kwa sempa etidu Bible say aduasa num no Bible say Nyankopon ahene mu dibia Nyankopon ahene mu dibere enkwa na sebedi oma Yakobu ana sebedi oma Yakobu ani Yohani eba ne nchen bese eba Yesu nchen bese se kyerɛkyerɛfo wa kyerɛkyerɛfo ye pese bibia ye bese wo no ye pese bibia ye bese wo no wo yoma ye ana ose won se ede na mo pese me nyama mo ede na pese me nyama mo na omo se no se na omo se wo Yesu se ye yoma ye ne se ade pese yoma ye ne se ma ye mu bi akontena oni fa se buatan ba akontena ni fa na ba akontena obonkum na ba akontena bonkum wani mo nyama abani mo nyama wa heavy ana Yesu se won se ana Yesu se am se munim de mu bisa mu kwase mu bisa na mu betimi anom kruwa menum ano ana na mu betimi anom kruwa menum ano ana mo ma wo de asuba wo de bom me no ana se mo ba pere ama asuba wo de bom me no mama wo de bom ama wo de asuba no abom ana ana ose no se ana ose ne se ye betumi ye betumi nsanke wadinda amen o ma jatum o me 72 o me nyina so betumi ajatum am yakobo mosu Satan osofo obi anka Yesu ho ono nkwa na yesofo ono nkwa na sepata se John 3:22 e was wadi nipa konsom kobosu isanse mi gina ha mi kanya mi asem nipa mpempem kra sakira me ne tu mi se mi do ebe konsom den akobo no su mi se mi nanyu sa taatre no gise onyame na mpanimpo ne saso na bia ya mi hu mobo no kasa fere watuba prep ya ma okwal onyame se mfia nsa engu so na ba bia be gina kanya masem bia wakra bi ti ase a fa no ko ensom
ekobonesu na ise me new time ise me duru ho etimi fo so ekoduru ho a ma hwe ase eno no tim ho me nam ha gandre until na onsi dai wo tene wa pa no osi da no wo boso de sika ne bre na ewo wafa nti so ba nyabotre sampanifo ne ba sase no ana wesi mapa ka gidi sum eni wiase a ka me ka wen kanti ase kama sai na sai kama de be mawu a wo hwe ni papa mfono eni ya potesi na wutiri nya aho ai se mefen na wona ase atata eni wafu adoa na atade to atete na wukyere wo de roba na atete efie be pa na kwakwasere obo me so ba wan nyame ebio efie be me bo super kwase oba pa na ehunu e hosoro ko satana eni me nya nse to yesa hwelu mi so say be wutimi so ipa ko timi jagidi ngade esu bambe ko menimu adaya me ko baba otu ba kwase me pe enso enne onyame dombo a me na me mpani fo sase ware ma me no enipa keka omonkon na ka me no oti dem se aware no womboro 1000 ntabrantie me se ade bia aloko na pese ebie no na pese firi nyakopa ho me no just adu konso me nyakopa ko dwaro mo efita ase de be sikyerema na bofo ati aba wo nkyai aware a papa adwuma papa sukulu wa wiere onya adwuma nya wo bosua nyanya meden de mpa bosiwa akwantu ko akwa adwuma won sabe de ebeka na ma wo kwai ne nkobu osu na sundie no betena hikama me ana wase won se yebetumi na yesu si won se kuruwa me no ano no de mo benom na suba wode bɔ me no wode baba mo na menifa ne me benkum tena na omututu mu se onkobu o mo sino wadutu mu se ampa esuba wode bɔ me wode bele wode baba mo ya se yesu ole mi apostle man tam ne ko yesu bɔ mo su wie no yenhwe se obɔ mo su ana wa mo su afi ma bible nkasa John 3:22 wama jatu se owura yesu se nipa ye bona stu no betima akonya me nche wo heaven ho de a won betimi to owura yesu na sopani oho obi ani ho nti ga huwe no ejenesi wakwai yohani asampati miensa aduonu mienu no ba se yohani adansi die foforo na ye chiri no yesu ni nasuafo no ba Judea asase so yesu kristo na nasuafo bi asase so na one won tena ho na obosu na yohani su bosu ewo enoma ben salim efise na esuasu pi wo de be yes etu ji asem ni dia enso bi atini bia wo se ebosu na oye nyankopon de be edea etu owura yesu ade sapo ni nyina akonsom akobuo mosu ye mi apos enipa jesu ba si okwasore pacho ntesa ebisa mo question wonipa jesu ba pacho onkwasore ju yenyam so okwasore yesu abosa asua poli nyina asu etiaba be hwe nyankopon eda o nyankopon ka ase pankwasore se yesu bo mo so wie no se omo dan da no o so omo ye ne be o ye hwe kakra na afi ma san emra na hwe dedika no bo hwi kika Exodus 20 content pa ma pa me pese yi dem bo mitima ka obi aka so de na adwene kan na emfi nyakopon na ahomem Exodus 20 content mampa Mose nguma etoso mienu eti aduonu chemo di kan no let's not back to John 19:28 kwai Bible say mransem du no wasem mransem du na Onyankopon kan se nyi so pese wo sum nyame a ade a wugitum na ade yadwuma edi adan se wo sum nyame no mransem du etu kaka se so what my Israel for no ye de enka ho 1 Peter 2:9 was a Christopher pa and kwere be Israel it is a Bible ka se mransem du a ejinoma Christoni a wani abra wo pe heaven akon Onyankopon nsem ni kwai na Onyankopon kan nsem nyina se Onyame kan nsem nyina se me ne Awurade Onyankopon a me yu mizuma asase so so afi mizuma asase so enkwafie mu enya nyame furo bi nka me ho enya hu bi nka me ho enya ohoni bia enya ohoni anade wo wiem so anade wo soro anade wo asase so afem de wo asase so pom anade wo nsomu asase de wo nsomu asase sensa su biara me empa enkoto won na nsomu won na me Awurade Onyankopon na me yehu a Awurade Onyankopon Onyankopon ni kunfo a metu aje no so ka metu aje no so ka me fa masko se wonto so yensa na otam so yensa na otam so na me ye mpempem odome mpempem odome wodi mransam so adoye wodi mransam me na doye e ma Awurade Onyankopon di kwa Awurade Onyankopon di
kwa Erade ma de oboni kwa kwa Erade se ne so oboni kwa pantoroto ka homeda na no kronkron okan se na se kaade ben homeda na no kaade ben homeda na no and then nyina 7 days onyankopon se enka homeda nya ne kronkron to owura Yesu wo kai anasa wa ankai patro ye simple won timi ka se woni ntiase bia o onyankopon hye se yankai homeda enya ne kronkron ejetu wa se yankai nya ne kronkron John nkasa Matthew 28 verse 1 kwanta tema mpa akọ John 19 verse 28 Yone asampa eti edu kunchemo ye adunu nsia no Matthew 28 kwa na Yesu hunu ne na ne osuani a odono no Matthew 19:20 John 19:28 John 19:28 verse 28 no ye chira Yesu hunu se wanya awie enoma nyina no wo so echi Yesu wi se owie nyama nyina se de be na twesem na abamu nti na se de be na enkom se ne twesem na abamu nti oka se oskom de me skom ademe enso na ensa kekaka bi ade bi ma si ho a ose enso ma tai ensa kekama ade ma esi ho a na ode ensa ne bi ye sapoma ode ensa ne bi abo sapom na ode tia so me ano ade tia so ma de ka owura Yesu ana ana Yesu ji ensa kekaka no etu obra Yesu tin sapampa se pe no oka se wa wie etu obi a ori nsa wa nya nsa abra ba ye be asi ebi ka Yesu tin pampa so wa wie kwai no bori trase di ne honhom ma ehwa no bo ntan ho mae nanso na eda no ye ahusiesie da eda no ye de be ahusiesie da eda no ye kopa no o Bible ka se da no ahusiesie da ye be se wo meda no mu a good friend na di kan eban nanso obi tia o se oni memlenda enso oni good friend adan ya o na sa America fo se me preach you American so mada e be da mu se na ye homeda na eda na hu good friend so when me that ya good friend dey there anyhow na so ka say Yesu awu na nephew good friend dey ya me pan home dan say dey be was dey kwa na so na ya dan ya husese da se adan husese da na say dey ebeyo na amu no enka se na so nti e say Yesu Kristo mu ni ka home dan so asenia no so a na sa home dan no da kese nti home dan ye dey be e da kese ntra ye hweda no home dan dey be e da kese homeda da kase dia ede be na Bible se yenye afeni ye bosko Matthew 28 verse 1 kwantama mko Bible say edahunu no na homeda ni twam no ede di na wo twe ne kan no number 23 1 homeda ni twam no ede di homeda na wo twe ne kan no wo se ye di homeda a onyame se yenka homeda enya ne kronkron no ye di homeda ni twam ansa na de di kan ye be aba eti homeda ye be hwe de mfanye Ose na homeda ni twam no wase homeda ni twam no ade di na wo twe ne kan no etutu fa edafofo bia mesuo anya homeda da homeda twam ansa na kwesira ye be aba etimi apo ye be hede da no ye mfanye Evangelist 23 verse 1 kinkanga tamam o mama ya metam na so ma honya Evangelist 23 verse 1 kwantem wase homeda na etwam ansa na watwumi dan edika na ye be aba ti epem ko homeda na ade onyankopɔ se mfanye kwai me pa cho mo se ngoma etosmenu kwai numle 23 ko bien numle 23 man eti homeda na asase etwebe waka homeda be se nyum ne e ba ba hwe ade apoten a wose ye mpanye ne se Yesu woye anase wanya kwantama mko me pa cho Numbers chapter 23 verse number 1 osina Miriam kache Balak say kwai sisi afaribu chanson ema me Leviticus 23 kikama yemdi ka kan no a won chen ntina me ka se bia na e Leviticus chapter 23 verse number 1 ko ose awurade afahye no awurade nyakopon twediampon obutantu na fahye kwai na awurade kasa kire Moses awurade onyame ma sase no ona Moses na ma kiso so mba he asase no awurade kasa kire Moses say kasa kire Israel for mu so na won say on awurade sam kan kire o say awurade afahye hodo no awurade afahye hodo a won pai se enye nhia konkron a ye pan ko sia konkron no ma fahye nanu ni onyakopon se eda ye pan so no patcho enie me patcho nchema ya miasa no kwai ose homeda kwai na enense na wonyo adwuma wase enense na obi apanya na adwuma na da to sonson no na da to sonson no aye homeda won hia nhia konkron na homeda na munko hia de be hia konkron do nyankopon sa se homeda ne enko sore very good at once no oma begina Roman 14 verse number 5 e dia se sa dan kinkan me hwe ko Roman 14 fam hwe ibe tro mu ya mo ati ase kwai
ewia na Yesu akasa na madwuma na bana wie kwantama me pa cho Roman 14:5 go ose adwene hodo ai sum nyame tie twi no ye papa ene ye wo bone adwene hodo kwai ose de oya mmere ogidie mu no 14:5 Roman 14:5 ose obi buda bi sini obi buda bi ye de eche de bi badwen ba mpa cho ye hwe ye nyina badwen ba ye dwendwen nyame asem ya kɔ heaven wo nyame di ka kire se ye nka homeda nya de enya ne konkron apɛsɛ na ye nie ɛda ye mpa nhyiasia konkron ɛyɛ homeda ɛne wa kye se obi buda bi ye de be eche de bi na obi subu na pɛ onyame akasɛm bi ato se ɛda ba ko ha ɔwɔ se ye buo buda ba ko bi satan wo kan wa sen obi buda bi kire de bi kwai na obi subu na nyina pɛ obi nso ampɛ so de babra asɛm ba adwuma no na wa cheke abu na nyina sɛ o de kwasɔre a enye bɔne o de ese a enye bɔne no abu na nyina ɛpɛ kɔ moma obi adwene nya no biako enti wɔ se wa trosem bia to sɛ obi bu da bi kyɛ da bi nti sɛ wa mu da bi na sɛ wo de wa adwen bɛyɛ de wan kasa pa adwen na wanya no ma wa adwen nyina enye saa ɛfama nkɔ ɔse deɛ ɔdwene da bi ho no ti asɛm de o ana wo bɛkyerɛ wase ka homeda ɛno kɔnkɔn ɛna Paul se obi a wɔdwen ɛda bi ho no ɔdwene ma Awurade enti obi ka sɛ wase utumi bu na nyina pɛ ɛda bi ade sum nyame a na ɛda bɛ no wase dwene ho no ɛyɛ question mark sɛ Paul kyerɛ wase utumi de ɛda bi ayɛ de wankasa pɛ ti sana so Paul kyerɛ mɔte ɛna wase kyerɛ mu sɛ de wɔdwen de bɛ ɛda bi ho no ɔdwene ma Awurade etu adwe de ma Awurade na sɛ nyame akeda ba ko bi ato hɔ eti dan ebedura na ɔmo a ɔmo die no ɔmo hyase ɛdwen ho na de wɔdwen de ma Awurade kwai na de odie no na obi a wodi ɛda no odi ma Awurade odi de ma Awurade na ɔda Onyankopɔn ase na ɔda Nyankopɔn ase na de onie no na obi a wani no oni de ma Awurade oni fa ma Awurade isanke ba ni da amen gente a wase wani fa ma Awurade no esan ɛkwa ya bia ɛbɛsa akɔsɔre Isaiah 22:66 number 22 kwantampa kam kwotesi mienu na mawie kwantama me epacho odi fa za ngoma adi osiansia wase obi a wadie no ɔda Nyankopɔn ase pa hwe de nta ɔda nyame ase no kwai eni chama ye donu mienu no kwai ɔsena sɛdeɛ ɔsoro foforo wase sere foforo ɛne asase foforo amayo no bɛgyina anim no asase foforo bi Nyankopɔn bɛgyina anim no Awurade asɛm nie Nyankopɔn se na asɛm nie saa na mo ne masefo wase saa obi a mbedi saa mbra no so mo ne masefo ɛne mudin bɛgyina ɛne mudin a mo kyerɛ fere po ne hwan ɛbɛgyina na ɛbɛba sɛ na ha mi fi soro a ɛba sɛ ɔsena ne foforo da homeda ɔsena foforo ne da deɛ bɛ homeda shanke wa ne da amen eti ha mi fi Nyankopɔn nkyɛ ɛna ɛba wɔ soro tɔ so mmiɛnsa ɛbra ɛba no homeda ɛsa edi akyire yankwai ana honam nyinaa bɛba bɛsɔre manim ha na yɛ ma kɔndɔ paa homeda nso ɛbɛsa akɔ asɔre wɔ Nyankopɔn nkyɛn ampa me kwasie kwa ko Nyankopɔn anim homeda ɛnyɛ homeda no a akɔkra bi ɔba asase so a ko ni we ehu Nyankopɔn da etu ase homeda dura na ɔma Yesu Kristo abɛfare afi wɔ soro tɔ so mmiɛnsa ne yɛkɔ baabi a Nyankopɔn nankasa ɛteɛ ne yakɔ ne nkyɛn ɔse yɛno na honam nyinaa bɛba bɛsɔre manim na yakɔbɔ na ayɛyie nom Awurade ahwɛ yɛ amade akyi ani o ɛne yɛ hɔ de yɛ nyinaa adiifoɔ ni hɔ nyontoni ni hɔ yɛ nyinaa de ne yɛ bɔ se saa da ne Nyankopɔn kan ho asɛm kwai ɔse Awurade na ɔseɛ wɔ Nyankopɔn na ɛseɛ na wɔbɛfi adi akɔhwɛ enipa a wɔto wɔn eti yɛwie a wɔbɛgyae me asa abɛyɛ tenabea sɛ de du homeda ne bɔ nɔnan na ɔmiɛnsa mpanyini pɔn na yɛkɔ etu ɔgyae na sɛ yɛkɔ a yɛpia bɔnten a yɛbɛhu wɔn na wato Nyankopɔn deɛ bɛɛ ɛmra na funu no ɛmra afun kwai a wɔ mu mua engu da sɛ obi a wosi Nyankopɔn mmara nsɛm atwa mu no wobɛyɛ funu na abɛdɔ de mmoa na wongu da na wɔn mu gya so enum da na ɛgya ɛhyɛw so nyɛ dɛ enum da sanke wade daa amen okay bɛsa akɔtɔ nti nsɛm a mekan so obi amfa nyɛ dwuma a obɛtumi akɔgya ne nkyɛn mede stamp si so ansa na obi a Yesu akasa na mawie hwɛ December 22 verse number 18 pa foforɔ pa stamp si so ne yɛnkɔ kɔ because Yesu kasa a obi ntumi nkyɛnagye bi to wɔde stamp si so wie ansa na papa na ayɛ dɛ bɛn wakasa ne kɔtɛ si mmienu akyerɛ da a wɔgye asubɔ ɔde kɔ asɔre na matena ase kɔɛ epacho hwɛ na disem kɔɛ aduonu mienu tie eni kyɛmu du nwɔtwe kɔɛ ɔse midi obi a ɔte nwoma mu adi yɛ ho nsɛm wɔse adanseɛ sɛ ɔde obi a wodi Bible mu adanseɛ sɛ sɛ obi de bibi ka nneɛma yi maa mene papa Bible mu asɛ Onyankopɔn sɛ wɔatwerɛ wie sɛ obi di biribi epacho buru anya no ne ti wɔ Bible mu wɔ hɛn
Easter ni ti oba abrum wo hen. Eni bebia. 24 ni ti oba abrum awo hen. 25 ni ti oba abrum awo hen. 31st ni ti oba abrum awo hen. Eni bebia. Valentine ni ti oba abrum awo hen. Eni Bible ti. Mother's Day ni ti oba abrum awo hen. Eni Bible ti. Yes, ye di Mother's Day. Na emma atwa emma ku ntoma e de ewura sori fie. Mon fa fia no konkron ye de enfefe ma no en de mo se e good pa. Ntemo ya ifra na oba ne be ma ejina sofo na omu kisi. Tia de mu pa. Na ha opa eni oba bi yemfo mmekere se mo be ware. Yeni mmekere mpanimfo na nim. Na fa ho ekotwi oba no kora keke. Obo mo nyere ho ade. Se nyame amwa wa wa de nyina sanction beto so. Yes. Me pacho anchachi be na wutie nyame super na wode bo bra wa sase so a esan story ba be tini wa sase we se sukura na according to Bible say we Nyankopon se eden so beje sa afo no before so beje one this one ma ho kwai am some way a ye ka tro wujitum kana me pacho yo na disem aduonu me nchemu nu wahwe na medi obi ote nguma mu adi ye nsam na sase odi ba mu dan sase se obi di bibi ka no mai ho a se obi di bibi ka Bible mu asem ho Nyankopon so de ohawo hodo a wahwe wa nguma mu no abeka no hawa hodo a wa tone Bible beka no ho ampa kwai osina se oyi nguma mu adi nsam na ansem na maka kire won se obi nim na se wayi bi afiri mu a Onyankopon so beyi ni chafa afri enkwadua no Onyankopon beyi ni chafri enkwadua no ye heaven no ampa nti oba Yesu ji asubo no ye nhwe Onyankopon da ye pan kwasare emem no da nti oba Yesu oji asubo no wayi bi firi mu a kwantimi kwaja ne nchen taben na me wura ode kwa asore Mark 6:1 Luke 4:16 quotation bi ma biem abofo mo mreki sere wa time aso abofo me sere mo an panino atena se ache umi apostle na me nshaka ni dinda amen because man kwase zi a beti me pijama dia sansa adia saachi e hon gongon e fani pam ni say light wiena me kwetena se a timba bi na me dwene mo o be ka do quotation a o ye lucky ala menyama o anya lucky a se mi siwa no na solwe e dia ne asol poli ebe putia na what the puppet asadian ade asi wo na atro quotation me ansa na da ne nche o ja quotation mo say pa ayeka come on some 23 e wa de me shafo just watch it we no ngongron e to what sin nsa awo so a debi about sin nsa wo so bia no e wiase ade e na obon sam fa de be e de ma na some man perifrei adu konso kwabo su na so mbo ehu ade ntina o nsa honkonko efiri su se abuburo e ba Yesu no wo chapa kakra be de e beba Kristo mo ayda amen to ba Yesu be kwa sore ko Pacho, according to Mark chapter 6 verse number 1. Yesu kwa Nazareth. Yesu kwa Nazareth. Na ofri hokoi. Ofri hokoi. Na obani krom. Obani krom. Na nesuafo ndi na chi. Na nesuafo ndi na sase. Na homeda ne duru ya no. Ti asem do, asuafo na obo mo suri nyina. Wo mu di Yesu achi. Na homeda ne aduru ya no. Ofri ti ase acheche o hyadan mu. Oba Yesu ne saafo ndi nyina akwa asore memnenda. Ezi obende. Masa, mama, yesi obende. Ano kure ayo ba ko be woni Isaiah ni Yeremia onyini ni ana wo se owura Yesu moja na amwasebie ana ka John 14:14 a wo se one de kura ne kwa ne nkwa na obi nkwa ja nche je so de be onam so na ko ba so no nam ha na wo so nam ha wo beda fa no so akwa na yiye eto se e bra Yesu bom nyina asu awie no ejiwa homeda wonu omu nyina ko hia dem nti Yesu kwa so da be homeda kwa so da be homeda ya kwa me be kwa so da be homeda aye memenda na de ntimi nka sembo nkyerɛw ti se ne na wonya wase wo betimi awura mu a hyase bom pa ne nyame mra nkyɛn bɛboa na se de wo mu so ya papa a betimi aboa a ababo bia no mu bia enya bia no hyase ye changes winda Yesu beba yɛhwɛ Luke 4 verse number 16 some can say quotation Luke asempa eti enanche medu nsia no benu adansia no kwai Yesu Nazareth asenka ese uko pritia wo se meme da twam Yesu su ko meme da sore ese ye bende ba na ha de mu ntibi wo ba kuma se a radio so nya sanke to abra na hu me da twam ena hu me da twam ena hu me da Yesu su ko asore meme na ne dia se bi
It was it Jana Ban, and I'm doing some diapa. Come. Na Oba Nazareth. Awa yen no ho no. Say Kristo aba Nazareth da bi o ye no. Na homeda. Na apomida homeda. Say do yen da no. Na stage oba asase so a homeda so wantum da. Say do ye ne da. Ko hia dan mu. Osa ko hia den. Na so gina say obekenkan. Na osale gina say okwa akokenkan. Na we do da. Amen. Da sende se nyame boa ne yesa ba. Ye be sa do so Paul nso atoa so. Paul nso ebe nyame adwuma. Ye dini konsum ekobo na su. Onam nyame asem enya akra. Odo mo konsum ekobo mo su. Osoma Paul woni ka ekira wa mantem. Da ben eno no nso wode kɔ asɔre. Emrepam nyame pɛ na ye mpani omo ahoden na omo ti ase na bosumi bia omo hye program kese a etise no. Ye beba ana krowe na ye ka so difo atiem a na ensankyene personal dey be esi timane how nyame asem anto twintudi a na ye nyina dan obi anya papa abasase so a me gina he me duro na obi ka nyame asem na sa asem a wakan me ti hu fa na me gina na ma fa bi na me di akoba me bra eye saa ye nyina ye kyerɛkyerɛ ho ma asem bi anto twintudi a no mane nya fe se ebeka wakoma na obepagya woto na sofani ama asofo ndi wakonsuma den akobo asu na wo ba wo fa amanto an ade kosoro a oba yehu adin wonam Kristo so angosan ade agusu na ho ate na waye konkron onyame enka me no mienu Amen. opamfo so ne matije nyina emfiri yen Amen. na enodua nso sa wanfo obi a otimi nya nusuani yene ka yen sempata ya onam na asem so ade asoma yi ba bi opase kwaduro bia omwoe na yenkodu na ye tie pro so tie asem no a omamuntie nko adwensa kira emuto na nkyene so sane a enya sodie am ye kra na ka ye ba abeda kakra nso ebedu ene mahu se me kura me wafi dada se onedi na oteda na ye kina menim he o menim he ye school na ka se me mba nkosu me na ko menim he te se die na se die asia ye no mentimi enya papa mbe so mo nko a enko ka mi huni tampa na me tene ntam kura anka ebi ha na ka mentimi mba na nso nyame na de sa date ni ye dey edoje se de metimi aba timi se ye pon a mesre oruman ne nche na ntie na me so medikama akobobom na echa na papa yakɔ no yakohwase abobo canopy no ɛwɔ kopeme se on be dey ebeba nti asem kakra a onyame na mpanimfo insa so na ye ba ye omokrokro ye ya petesifo wifuoi wo sekura ye sekura na pro asanhye nkawa munyina munya aboche de to blush e de mayen ye wo munyina na ye pro kokra no a etese de sa wo wiase ye munyina munya aboche be ye munya aboche be ye munya aboche be ye ampanso e ya ye ye tie no dia baba wa ese panika se na tudom no yakobo yesu ya nya pani sei amene mfa anto so ba onyame na ma ye ba o mo nchai ansa na o mo sride e de amaye na wo die wote wo nchai pa asofo ndu ko nsom ba ya wote ni sase pa wo sa ho adi feso ye de be awo so ni padua yehua one mo ntena wo nhyam na esi ye yie sese nda apem nyina amen.